ene yate denne pani behwe paso beti oba kokodrufo nyansafo nimdifo ahofefo na tikoso obiade mekire Patricia Rock Asante adua no twa ne abrade sia ketepe de sekonkron dansa so onsi school demo daneso ne abrofo na tu nsadidi mekire Patricia Rock Asante dodo na ebone manane Patricia Rockstar adoma chede onyankron pon cheche ne de anyom to achede ode nyom foforo kra aba opanyuma etu hwa se duham enyuma emma hohon kronkron esane a menia kai se ye wo Patricia Rock Asante the gospel musician na awie mremo nyankopon ayina ma odofo nyabotre tie me ententan fidie ne so no mekire YouTube eye Patricia Rock Asante Music Ministry, TikTok Patricia Rock, Spotify eye Patricia Rock Asante, and on Facebook eye Patricia Rock Asante. E man remfi se obehye amawnia na nyan so ayisha. You will lift your name on high.